Yo, enti said in ananom aka mo ensema wie no. Ye ne omanfo wa ha no bi so baketwetwe komo titiri ene akuafo a omo ewo krum ha fulani fo ede omo na nhwe etete won no ebedwetwe komo na omo se de omo hunu nia ekoso e wo mafem no omo ede ato enim mira odaroma ben kakra embacho ye frozen frema kwasi kodua makwasi kodua wo kro mu bi mpacho mi firi bremu he ya okay eden ekoso a obetimi ne ache de metimi ne mu ache fa enfani fo de no no mo bremu he ya medo me wie school 96 JSS na brabo ne mo ode ntim papa ntimi anto ame so ndi kuai ena maya bepime sabre na last year ya emfasa afini ena nantwe ne ha ase ba land ame wo so ebro ya ye tutui ebra mi twa no wo mo wo fa meso me wo fa wo fa so na wo bomu a na mo na dwane ne mo night ya wo ni ho no no ma besi wachi no mo wi ebro no ti afi we kra bro ya mitutu ya ebro be 80 bucks na wo ma remove be 17 bucks ye ni ka kyerefo ne nyina nte nkoda banti kakra madua na mafuo mu ho no eno na mitudi emo yatimi ayam banki ne so ewura nyina ase no misuro se medi tuo be ko enfreni ni nchen night nsusu mini ho a eno mkodi sa adwuma no ene ne be 2 weeks me ko mafuo mu ho na seka ya medi adwuma kotokro miensa ene me ntre enfreni fo na sesa ni nyina afiri mapatem mini obi a me ko ka kire no yede no nyina ato ho eno anadwo na me se me kwa akohwese de afuo mu ositi de kokoduro empo a afi na tata asate do land na me de bedua no emo na se ni nyina ise meti hoi sika bei na me de koto burompo bio abedua ana tata na do na wado no enye me kakwa enti no kure se nyame aboa na ye mpanimfo ato yensa ma mo timi nwuse ye dagem enti mo atoa ye aba beto ye ya akuafo ye wa ha de ye mmobo papa me no kasa nyen so atata me ana me babe na me na ne wo hwe manim a wotimi hunu me babe duru ahomache 5 ye ni na ntwe enti ebra nya ni na ntwe na ti kurum ya enye mfie miensa nkrofo sori se omo do ma hinsem ba kurum he ya tete ya pa no we me ye wo 79 mini nkyene kra makoma nim kakra ye hu ade we bi da bremu die na ntwe kiri ha because kuafo nkwa na wa ha ye ni adwuma bia ka kua ho na akofo na ntwe doma begu ye so se na omo ntena ebe de na ye kua adwuma wo balandi a me wo musese ye fra opra bi na ntwe kuo ba ko sori na wotu wani hwa wo bedwane ko no so ye num omo nyina agu ye area nim na he ne ye nkodo timasem wan no mini nua keto ekwodo ebru ha aya wi ebru ye eno kwase nya kopense ebo ebru no ayebo ano edisum ho no fulani fu ekwo wi ebru ni nyina ma medisum na nhwe no e ma medisum me ba fie e bobo committee che ma amane e mo nso bo assembly ma amane e mo mutu bo fo me ekwafu mu ho kokohwe ajanom se mo kohwe ebru ebusi ko me se dem fulani fu na nhwe si fa wi ebru no a misuma ye kotra ho so se ye kotra ho asem me na madom afu ela me nse dem se me bo maburo no fa de me nyama firi mu eno kwase se kwatra asen efura ni for de me je mo so mu ntwa committee chairman te wasem mate o mo se a de o betimi na o betu amanti o mo yanyira eto o ma ye bag miru ebura na wasem nya ba 13 bas no me nya 6 bas na ntweli wi eburo ni nyina ama se yi me de sata sa akoda na efuni ni na ni dua kwa ye me de nse se me be dua yi e mo be saba o me saba benu ti sam to de me nefu de Just my brother, I'm going to say, this is a picture baby cacra, and I'm some saccoman. Lemon, sir, a quas in it, or to come here, Oyen. Why, Jill and Tree as the boy at Wogum, it is say, no, Mamma Quay. It's a woman crying or my men cry on Faham. It's Adam for why. See, do I? Ye near Bri papa, higher way, dear, ye near Bri mudia so to me come media maker. Ye near Bri papa, kosha me mammy, me papa said, oh, my am good damn. No one says, Sabia Brewa, the man who knows Susunya be Bicrato Dianidino. I quasi buy me papa, me mammy assassin, Wakwaji. Ya se me mama what ti dem wa ye ne ebere de hwe no na no sa wo asase bi wo pampanhia ye eno susu yes akwa no e de ama no no awodo no wo hwa no beka che asase no o ma beje friend braki ya de ya o so obaye no o mo se na na je kum na de ama ndia na je kum ni asase de se sa pampanhia ye ha ya me na na kwotna so emfie de wo ho pirinya ya wawu no a ya so ya tiso a ye didie no wo mo akwaje se na je kum no kro bo ni din ni de ya ne tai eti asase no waji eti se ya wokurom haidia no kwasam nie sanyi otumfu adawuru makatachie da asebere opimso ne ye twa no ne ya hwe ne kasa wo be kasa ama ye ho atoya ya embom
mpanimfoɔ mu anim ka pam hufu a ka ato ne bɛɛma efi sɛ me papa nso wa wo nti wo mama ma ko ɔmo so sɔde kɔ wa eka mogyasɛm de besi nti yɛsrɛ mo yɛsrɛ wadofo ɔbɛka sama ni amfere yɛsrɛ no bram frɛ ma bran si do a ame bna won so den ko so den apeso kan me pa cho afini ye wasase bɛyɛ 33 years a yado enti ye de ma enkrofo e ma wo mo do acres ana acres aha ensi a yekodo ye aha 33 years enti ye de ma nipa a wo mo do me kunu pani ni me kunu na ka bom na mo de ma akonkomafo bi afi wo mo di wo mo so wo mo si hini suta hini be ye ne obeye wo mo akoho asase to no duru ha wo mo mfa mre ye ene ye ya adwen se ene ye bekoho na yakodobi amomo hu se ye ni abre enti ye de sika no afuo no bo pa a wo mo do be ma ba ko ye fe ne samod okokopamo apaafo no ana paafo no frɛ ye enti ye tumirika koy ye koye no na se wa frɛ nipa bi wo akwase mo ahemfie ho enti nipa a ye wafom ho a ye se apaafo no no de hu ya no se kwadwokodua kwamanagen abeku wo mo nyina abafom ho o mo ye hwan o mo ye hemfo wo mo ye akwase nkrofo etu wo mo ba afom ho no konkomani no so e fa na samode no nso de ni nipa enso abafom ho eye meni mi kunkun ana wo ho na wo mo ba se o mo mpre no timi busa abeku aha unim ha wose dabi wado hada wose minim ha nnam se na wo be de ha wose nananom na asoma nnam se nana bai nana suo bai wose mpanimfo nnam se mpanimfo a omo pam ho ani wose ne enya duru ho de a wo behunu mpanimfo kro nnam se media mi nipa mu bi aka nana kwa aman hene asase ana mete so me so me ye kwa aman ni ba nti me ba na me beto na na si akwa ahene a wo ye kwa aman hene si akwa ahene a on na ebo asase nyina ho bai nti se sa na wo ka de a mempene mo mo no omo se hey ya mpene yeso ya mpene ne ye me kire wo bi e be ye fe hwe se kwankomafo ni panso abeku akwase nkrofo nso so nipa miensa abeka ho me ne me kununkun a nanso so nyame ama wo kwam de ahode ese me ne me kunu fa so a yetimi ye de ebeye bia ye ne omo kan se ne omo betwitwa ye pictures de akototo internet na me kunu se internet na amode ye akoto ne de amwa ye kora ye nko TV so danti mfa ye nko TV so na ye hu ne a ebeye kasa ne amuso di ka kobo kwa amanfo na mane ye se ya asase omo oje bisasase no ye do ye ache enti o mo fa sika na me o se gise ye kwamna Martin fie ena me se ye ne kwamna Martin ano amohye abeku nkrofo no kwamna Martin no ya busu apani wono hoda ye ne obi ani asase to ho eje enti boy ne se won fa sika na ma ye beto sa abre 2 years ni wontu ayeka dan so no mo do asase na ano ye ko ho o mo asa pam ye okay na de o ho no medase ma